Wabama Jama for the Summa Pefra. Ohenenana put to Juma what is to say. Ohenenana Bama. Ohenenana saw. Bemanie, simple to Jumanie. Bemanie, put to Jumanie. Bemanie, municipal police headquarters in here. Bemanie, municipal medical superintendent in the year. Bemanie, put to Jumanie. Omalinia FM.
Esan say yɛnyinaa yɛ baanan kwankora na saa kwan na so ne yɛbɛkɔ ɔfa yaw na anum ha yi a ɛna ɔbɔɔ ne PhD wie yi a sɛ wobɛn no ade wɔka kyerɛ wo ne sɛ na dabɛn ɛna wobɛtoa wɔde sua so saa na yɛne wɔn a yɛne ɔmu di nkɔmmɔ deɛ wɔde to yɛne mu ɔbɛkunafoɔ ɛne nana yaw gyemfuo a otwe dɛ mpo Nyankopɔn dom nana yaw gyemfuo a ɛne wɔfa yaw nkɔdaa mmiɛnsa nkɔdaa 9 asonade hyebusua na hwɛradeɛ san so ɛna Ejura Divisional Council ɛnso so ahwere adeɛ ɛsan sɛ wɔfa yaw ɛwom sɛ ɔyɛ de hyekan deɛ nanso so sɛdeɛ asonade hyia wɔn mu adwara na wɔn su ɛteɛ no akɔnɔ ɛfɛn so wobɛpɛ sɛ daa ne de wɔn nyinaa wobɛbɛn wɔ ɛno nti na wohwɛ na wɔtwe dadi yi a asa sɛdeɛ son sɛdeɛ nyato obi abɛmpo yie ɛno na kyerɛ ɔdɔ a ɛwɔ na ɛyɛ Ejura nananom asase ɛso Ohenenana hene ɛde n'anim onyam bɛtɛ kyerɛ sansa na ɛba pipo ɛne ɛyɛ ɔfa yaw ɔbɛkunafoɔ hyɛden na menhyɛden ɛno nti da a wɔn ɛyɛ nananom ayi asi hɔ a wɔn bɛyɛ ɔfa yaw abrɛmpo yie no ɛyɛ bronya bosome ɛyɛ bronya akyi ɛyɛ bosome a yɛbɛsi mu no ne da ɛyɛ bosome a yɛbɛsi mu no ɛna wɔn bɛyɛ ɛyɛ wɔfa yaw abrɛmpo yie ɛsan sɛ wɔyɛ ɔkɔ memenda kwanhwɛfoɔ nti no anaasɛ wɔdɔn memenda kwanhwɛfoɔ asɔdeɛ ne nti asafo ne nti no ɛmɛyɛ atom a wɔn bɛyie mu no adeda no ɛwɔ asona ade hyebusua fie yawada nkuada yawada wɔn bɛyɛ no abrɛmpo yie efiada na memenda wɔn akɔ nansi asɔre asɛ wɔn bɛdeda no yawada efiada atoa yiyɔ no so na memenda wɔn akɔ ɛyɛ nansi asɔre ɛnam sɛ wɔyɛ memenda kwanhwɛfoɔ nti no ɛnti berɛ no nso so a yɛde dɔte yie ne abrɛmpo yie no ɛbaba abɛso
ya papa yi na wo tweda abusia so muti be hwe na no ko omo ba ya omo die o mana die no million no baako enum ayati to 5 million and then 500 Ghana cedis na wana roba esina ya man very much say die snap pantu and so and I'm say ya papa ofri for the faith you know snap pantu e ba jeti ya dase yo asana busia amufri empreba ye China obetia ye sabre die ya papa ya de nyina ya busia pani awa emprema sona eye owura Daniel adekumanu ina busia fo ne nya no tsa amo so boye busia e ka mo amo asana so amo ete e ka so ye ha kana bisbebere o asa enkunya so ya kwakọ han the senti omutumi mma na amo kwakọ amo ba ya mudie wo eye 200 Ghana cedis 2 million eti esi nana bermo asasho to sibenu na sabre wadano wone ne bampani eye nana kwache dankwa sadi ya wone ne bampani omoso nie wahene bibiti ono akasa odia ne bampani wa ne panifo wa ha nana wase sabre yi se wudi osakacho na otweda oso ni bibia eno no obaya ne die o mana die 200 Ghana cedis to 2 million no 2 million esi ne na ma abusia berma ade abusia gina ya ye ya fanka ekonya edisa Ejura na tole ma men na ketuwa ane asra di busia gina bankani be kasara kasa free ayo wade gina so ko ayo patiri wade gina ke omna eche Ejura yi omuso ba ya omudi ade 300 Ghana cedis to 1 million no be ansa 3 million esi Ejura berma sa ya so that yamba ayere date no ento no ko ina ni manaro mada fo de ja ko se de Ejura berbo sa hwede wone ni ma men apiatiwa ene asra busi apani na atapia bo ate ene oba kurani ni FA asafo ewo Ejura esi adofo ina ni se obuko mutri fa aboro se nyame ema yere se te kwabu a aye apipufra ye ba be wura mu yi ne posumi adi kan na ne de doso edunso edane 70 bebesi eye ukuada sada ukuada no yebeyi ya papa yebibia ya de na doctor edi Opambour adi na ba eye asra abusia fie e ba me da yo paka pepe amamre ni amani e be koso ye wi a ya wada no eti pro sada no eye wada ye ba no be ba pasi kasano e wo ni abuku anu haya na yino ebe koso timanaruma ya isha so na ali atipia na ebe sa to so ewa ha ewi a de benda ebe ko na asia sori wo SDA ye asapo ewa Ejura Ejura berma asel media otosibiru na Ejurahene na hima na ke tu otosibiru Christian peli neka babati asura buseni na obekra for sim kakra madama Ejura anama chemi draw ama anama traponya eni Ejura berma sagi je esma hinfi yenia na eni Opambour ka ho berma daruma benifose obi obo akono enfa afidrosia no okro fu ba so ko prosia woni ne pa konesi ebe mre kakra ni na uti a chebe na so si e man anama traponya ente se dia to ahimfie abuseni nyina no ebre ya so sia ya dishia na ne Opambour e choncho forma Ejura traditional council no ofra tema watente so be mo adaruma anopa obeni fodi wo chiba ha ebe chia ye wadaruma nyesi e banza akwa benifose obi a okofo no o fa tu bronze no esa to su mi no wadaruma to profu wa so ko be chia no pa panisi ho ana wadaruma ye ho eye asura busu abeni bo ga ro tie wadaruma ye ho nse ye nyar bali na enam aye ntina sabi ye nyai wo donga ye tiri na transa akwa wadaruma ye ba ya no okuta yensa muso naka akasia no edu doko ano so edu mienu broni sapentu etachire Ejura ye fama na mrepa na se nyuju a ade hie be jan woro udi ama wo mo nse be dise ya e da se Ejura
say, and then you soon in Krabika. MC is about in penny for a can or buy and our aroma. What's in there now? Who's our war up a wall? It is every Sunday, MC and our soon here. What's up by ya? In the homes, Capano, and then 500 Ghana cities, the 2 million with 5 million. And all of us here no year, Okan 7 so, and I can back and 2. And I can and I cannot do, and I snap, punch you. And my is what I mean so, Nanto to us on this year, and they're sending in emergency, Madasi. No for a senom, one more iron nom, and tis a yacatia, and so for, and a to Santia. Yeah, I would be a number of the Damo Matrasi. Now, Nana, and this one more, a so. Yo, what's up by a million of Marco, 100 Ghana cities, the 2 million of Marco, when he is what I mean so. That's all this year, we'll be hanging out, well, ready, Sunday and cross sign and another soup also. No. But I tell you, Mr. Jovi, Sale, one year, yeah, Blue Monkey Crow, one in and I can form in it. Sunday, I was here, and I'm out of Roma. Or say, a young and now, I had young women, Obama, almost a million and 2 million of Marco, 100 Ghana cities. I was young here, young man, and told him about where you are for. You jump. Never get tea and us. You know, I'm talking about Roma. And also, now you're so. Now, I told them, man, yeah, we said in our back when you come in. Where from us a day? Out of the camp and a year to my summer. Give you 200 Ghana cities. Yeah, 2 million. You have a JT, and that's not you are not sharing one aroma. Who will see our Ejura here? Not to the mammy, now get you and they astonish Busian in Observasion. What I want to be over here for some family. I said, Biana and German Technical Institute. A year school, no, I'm opening for. I told something of MHCI, but one aroma. I hear German ISIS for opening for say, Obamaya. Already already 200 Ghana cities. The 200 million is even also and to my man, Naima, and to about Canada Busiana. One of the movie are here. Ejura, Sabre, honorable gift in Dover. What you have say? Your friends,
side tutu konyana de akọ na nyame ade wọtena ane na de tia me twa me brenda ene twa ene sia ene fo amokọ no kwa yi obi abedi omanimu awo MPP eye parliamentary seat ho no mo enti ona wo tira sa nyame ade mo a benada sorry nyame ade mo a me brenda abusha nyina tana chifa pabo abuya den titiri nana no uko konya so amonaroma mungunsa tia ene sia ene fo we ye fia ma me gifti ento ma ho no ajama nyina jina tumu enti munko na munko san se fa ma no ye ma me na bi sra opa ere munyina se Get out of our gift, I say. You very much have one of them. We bet you am not here, very much self here. Not to the man, okay, you are. Not to Abusianina. Oh, fire. Dear Barima, a catcher me. Was say was chassis, or no one a chassis. Baby, Divisional Council 3. Who be near Drew baby? Was all shenable, Bema so shenable. So wookable PhD. A PhD now, PhD a wookable. A Ejurahene and Coswinty. And come up here, moody see, you know. Or so many in our connected. We hear it awful. So be any no. O droba no uko baby a just wono ne de wokro wadam fono no unko mudifo no ubi bia eno no nenso so enne wo hwewa wo na de o ma mi nso kani o ma me se na ne niso ade hunu nyina ne mpa ya wo bo ne senko wo fa Kabe Barima was every day who nanka moyeno, who free more nanka wajin a year. Means so. Ediana, the Aning. One cassa and children. Now the Sa Ayeni. O may say one more would sleep. One new role model of Mosha would be Bob. The winning good Bombay. Now, you're so confident of seeing ever walk. Some of the that was a video. I think I move. Good, I don't know. Oh,